Sompa FM. Fam. Ɛna sɛ wowɔ Asante mantam mu ne ne mpɔtam a, abusuafoɔ ha so so ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Nsɛm no dɔɔso na n'apɔ so n'apɔ so nie. Ɛnora mmarahyɛbadwafoɔ no kɔtena ase ma sika a wɔde bɛbɔ mmarahyɛbadwa no ho bra wɔnom akɔ akɔgye atom afe a yɛrekɔ akɔwura mu no. Ɛna NPP amanyɔkuo no akyitaafoɔ binom ɛne Honourable Kennedy Ohene Agyapong akyitaafoɔ binom de krataa ɛrekɔ akɔma Honourable Kennedy Ohene Agyapong sɛ so ɔpɛ o so ɔmpɛ o 2024 elections no wɔnkɔ sɛ kɔntɛnkorɔ ɛwɔ amanyɔkuo anaasɛ ɔma yi mu. Ɛna Food and Drugs Authority mpanimfoɔ ɛbɔ Ghana man adehyeɛ nyinaa kɔkɔ sɛ Buronya na ɛba no yɛnya hwɛ yie ɛwɔ yɛ aduanedie mu, yɛ nsu nom ɛne nneɛma ɛbɛkɔ yɛ yam no. Abusuafoɔ ɔnim kɔyɛ ɔde pii a wahwɛ a na gone too soon ɛba. Wei ne afoforɔ pii no a ɛna abusuafoɔ yɛakeka asi yɛn ani ayɛ no sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no anɔpa yi yɛba na yɛde aba abɛsom woɔ. Me din de Nana Yaw Boamah Libya Aboga. Abusuafoɔ yɛnyɛ berɛ na afei nsɛm no yɛnkɔ mu ankasa mfa mma mo. Yɛde mo rehyɛ aseɛ de afiri Ghana mmarahyɛbadwafie mu. Na ɛnora mmarahyɛbadwafoɔ no kɔtena ase ma sika a mpanimfoɔ atwa sɛ wɔde bɛbɔ Ghana mmarahyɛbadwa no ho bra ɛyɛ atenaeɛ a ɛhwɛ Parliamentary Affairs soɔ, sika a wɔde bɛma wɔn ama wɔde ayɛ adwuma bɔ ɛyɛ atenaeɛ no ho bra. Ɛnnɛ nnora mmarahyɛbadwafoɔ no kɔ kɔtena ase a wɔn agye de atum. Na ɔsoafoɔ a wɔn na ɛhwɛ saa atenaeɛ no soɔ ɛyɛ Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu. Na ɔno na ɛsɔreeɛ kyerɛkyerɛ mu saa sika brane yi ne sika mpempempempempem yi a wɔatwa de rekɔ akɔyɛ adwuma mmarahyɛbadwafie mu hɔnom no, nea enti a ɛwɔ sɛ wɔn nsa ka saa sika no ne deɛ ɛwɔ sɛ wɔde yɛ ne ntotoeɛ a wɔde agu akwan mu yɛ ɛbɛboa ma sika no so hwɛ awie pɛyɔ. Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu bobɔɔ so kakra mmarahyɛbadwafie mu mmerɛ a na mmarahyɛbadwafoɔ no reba abɛhyɛ aseɛ adi ho nkɔmmɔ no. Coordinating, monitoring and evaluating the efficiency and effectiveness of the performance of the sector, and facilitating the smooth conduct of government business on the floor of Parliament, and serving as the interface between the executive and Parliament, providing effective linkage between Parliament, executive, and judiciary and civil society organizations, facilitating citizen-centered interface involving the state and non-state actors, private businesses, CSOs, etc., on matters relating to the legislature, assessing policy papers, credit agreements, and legislative proposals and other matters intended for deliberation by Parliament and providing appropriate recommendations. The Speaker, all this is in pursuit of the strategic, strategic objective of the ministry, including deepening democratic governance, deepening political and administrative decentralization, and improving participation of civil society in national development and promoting the fight against corruption and economic crimes. Speaker, it is for this reason that the ministry approached the Ministry of Finance and sought for the allocation of an amount for the purposes of carrying out its functions in 2024 financial year. And pursuant to that, an amount of 9,423,774 Ghana cedis has been allocated to the ministry for the discharge of its functions. So, Mr. Speaker, I so move. Abusuafoɔ, wei yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu a adehyeɛ wɔ Suame abatoɔ mpɛsoa so. Ɔno akorɔ no ara ɛna dɔm kɛseɛ no a ɛwɔ mmarahyɛbadwafie mu no wɔda wo no mu ano. Ɛsan so yɛ soafoɔ a ɔhwɛ parliament wɔn dwumadi ahodoɔ nyinaa so. Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu no yɛtee ne nka no na n'ano sii yie a ɛna mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu a adehyeɛ a ɛwɔ Akatse South abatoɔ mpɛsoa so Honourable Bernard Ahiafor ɛso so de kakra ɛresɔ soɔ ɛwɔ sika yi a ɛyɛ budget no mu wɔatwa sɛ yɛmfa mmɔ mmarahyɛbadwa no ho bra. Compensation and we realized that it was under utilized and we try knowing how come. the budget was underutilized. The response was that they have given employment to some persons in the ministry who are above the age. Under what circumstances are we employing persons above 60? The Speaker, if it is contract, I believe the law allows it. So it would have gone through the system. But if it is employing somebody above the age of 60 years, it is then that you can have difficulties going through the system. We need Abusuafo, wei yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyɛ wɔ Akakye South abatɔ mpɛsua so, Honorable Bernard Ahiafor, ɛne yɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ sika a wɔnom atwa ɛde ɛkɔ akɔma atenaeɛ a ɛbɛhwɛ parliamentary affairs wɔn nsɛnsɛm, ɛna ne ho akɔ akɔhia sɛ ɔmu suasua adwene ɛde ɛfa ho, ɛna na ɔno nso so ɛde na n'otu mu bie no. Yɛtoa so, yɛgu so a ɛde mu wɔ mmarahyɛbadwa fie mu hɔnom, na mmarahyɛbadwa fie mu hɔnom a yɛde mo ɛwɔ no, mobɛkae a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛdi adeɛ 2017 no, ɛna ɔde kɔtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no anim sɛ ɛbɛyɛ na katasehyɛ dwurimdie kankan ne mporɔyɛ yɛbɛtumi atutu aseɛ na yɛbubu na prɛku no koraa ɛfiri ɔman mu. Nti na ɛbɛyɛ a wɔn nkɔte atenaeɛ foforɔ bi a yɛbɛfrɛ no special prosecutor, aberewa bi a n'anim otutuo so na ɛka yɛ Special Kwasi Peter yɛ a wɔbɛtena aseɛ ɛne katasehyɛ dwurimdie kankan ne mporɔyɛ wɔbɛfifi madudui maba bɛn mu wɔ a wɔn ho bɔ mu biara no ne mmara ɛne wɔ adi. Na saa atenaeɛ no a wɔn ɛkɔteɛ ɛkɔgye tumi firi mmarahyɛbadwafoɔ hɔnom no, atenaeɛ adwuma yi a wɔn yi asɛ Ghanafoɔ yi hu so papa. Nti ɛno mmarahyɛbadwafoɔ no kɔtena aseɛ no, ɛna mmarahyɛbadwa fie mu kyeamehene, Right Honourable Alban Kingsford Sumana Bagbin, ɛkɔka sɛ wɔn de ahyɛseɛ na wɔhunu kan yi o sɛ adeɛ a yɛkɔ akɔ yi mfasoɔ biara ma so wɔahwɛ yi a nea ɔno no kɔ akɔkye korɔmfoɔ no ɛbɛkɔ akɔ wiaseɛ na sɛbesɛbe mprɛduasa wɔkɔ akɔyɛ korɔmfo ɛde akyɛ korɔmfoɔ no a wɔkɔ akɔpɛ no ɛkye no. Nti ɔde ofi sɛ mfasoɔ bi ama so special prosecutor wɔn a wɔn yi wɔn kɔkɔ te yɛ nyinaa no, mfasoɔ biara ni so. Akoa no wɔntumi nyɛ huu korɔmfoɔ biara ni hɔnom a obetumi akye no ɔmo yi mu. Speaker of Parliament nsɛm ɛnie. For the law you passed on the establishment of the Office of the Special Prosecutor, I did tell you that it was an act in futility. You were not going to achieve anything from that, but you went ahead to pass it. I disagreed with you, but I was alone. I'm very clear in my mind that that authority is embedded in the powers of the Attorney General, constitutionally. Who delegated to who? No, but that is not what you put in the act. What you just need to do is to fund the office of the Attorney General well. Abusuafo, wei ɛyɛ mmarahyɛbadwa fie mu kyeamehene, Right Honourable Alban Kingsford Sumana Bagbin, ne yɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ Special Kwasi Peter mmara no a wɔn ɛde kɔtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no mu a wɔn te saa atenaeɛ no ɛne atenaeɛ efiri mmerɛ a yɛteeɛ yɛde ɔpanin Martin A.B.K Amidu na ɛkɔtena hɔ nom hwetere hwetere asam, ɛna ɔno nso so egya adwuma ne yakɔfa papa yi Kissi Agyebeng yi. Afei du baabi ɔse wɔn de agya yi sɛ waba bɛyɛ ankonam, efisɛ ɔde ne nsa kɔka wei a wei si nyaw, ɔde ne nsa ka wei a wei si nyaw. Nti sese no wɔkɔ anaasɛ wɔba, ɔno nso so adwuma wɔ so wɔnya ntoɔ. Sese kora de yɛate sɛ yɛsɛ wɔpɛ kaa ɛyɛ bullet proof na nansi amanfoɔ wɔne nam ano ɔmo hwɛ no mmienu mmienu kyɛ sɛ nsɛm no akɔ akɔyɛ pii no a ne nyinaa ɛyɛ no, ɛna na Speaker of Parliament ɛkasa ɛde afa ho no. Abusuafoɔ, yɛtoa so, egu so adom wɔ mmarahyɛbadwa fie mu hɔnom. Nturumu nturumu ho mmara no a akɔtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no anim no a wɔn edi ho nkɔmɔ no, ɛnura soso no wɔn ekodi ho nkɔmɔ kɔbobɔ nsɛm so. Na abusua, sɛ sɛ deɛ yɛhu ne mmarahyɛbadwafoɔ no yɛ deɛ yɛateɛ ne sɛ wɔn se mmara no a wɔn ba abɛhyɛ no, wɔn mpɛ sɛ wɔn de bɛhyɛ mu sɛ ebi a sɛbisɛbi mprɛduasa o obi kɔdi turumu a ebi a yɛmfa no nkɔdim 20 years, yɛmfa no nkɔtum 25 years, yɛmfa no nkɔtum 15 years, na mmom wɔn de tumi ne ma judge a asɛm korɔ no bɛkɔ n'anim so sɛ judge no bi a nipa no ne first turumu a wadie ne nti nyɛ ebi a na wabɔ no kɔkɔ nom ne saa nneɛma nneɛma no a ɛno na nipa pii no afi sɛ yɛ saa na mobɛyɛ mmara no deɛ a na mmara no yɛkɔ akɔhyɛ ayɛ dɛn sɛ yɛhyɛ mmara sɛ obi to mo naa. Ebia adeɛ wei ne wei ne wei ne yɛde bɛyɛ no a, na ɛno no deɛ yɛde ahyɛ hɔ. Na mmom sɛbi sɛbi mprɛdua sɛ obi kɔdi turumu na ɛno no yɛbɛtwerɛ sɛ yɛmmɔ no kɔkɔ, yɛntu no fo, yɛmfa Nyame asɛm. Ei! Na ɔno no ɔbɛtie Nyame asɛm anka sɛ bi ɔkɔdi turumu. Na abusua, ɛnam so ma Dɔkta Justice Appiah Kubi a wɔn a wɔn ani abere fa saa mmara yi ho sɛ kwan biara so yɛnhyɛ no, wakasa de afa ho sɛ sɛ mmarahyɛbadwafo no bɛyɛ ne sei bɛyɛ ne sei a, ɛnɛ neɛ Ghanafoɔ yɛbɛte ntasu kɔkɔɔ de akyerɛ wɔn o, na mmara no mohyɛ de yɛ deɛn? Dɔkta Justice Appiah Kubi. Wiase no, sɛ nneɛma bi wɔ hɔ na wompɛ sɛ wobɛte ase a, woyɛ dɛn ara, ɛno amanfoɔ yɛ dɛn ara, tia na wɔyɛ w'adwene sɛ wonte aseɛ. Back in akuraase na me papa me papa wɔ kookoo fuo na na ɔwɔ kookoo a ɔwɔ kookoo hwɛsofoɔ bi a yɛfrɛ no Guruma. Guruma te Twi paa but sɛ ayi eh, because of ne accent nti no sometime no ɛyɛ a na ɔka Twi no a asɛ ɛyi ɛɛsere kakra. Ɛna one time Obi kɔyɛɛ rough bi te sɛ Gruma na Gruma paapaa nipa no aso ɛna ɛkɔɔ mpanyinfoɔ hɔ. Ɛkɔduu mpanyinfoɔ hɔ na yɛse, Gruma adeɛ a woyɛ yi wodi fɔ anaa wodi bem? Gruma se medi bene. Wɔn se oh dabi o yɛse adeɛ no ɛyɛ fɔ anaa ɔse medi bene. Wɔn yɛ dɛn ɔse medi bene. Menim paa sɛ Gruma te adeɛ yi ase but wahyɛ daa sɛ ɔnte adeɛ no ase. Ɛno bi na ɔno abɔ ayɛ na bi pɛ sɛ ɔyɛ yi. Wɔn ahu sɛ adeɛ no ɛyɛ dɛn a yɛbɛpaase nti wɔn hu sɛ ɛdɛn a kɔtɔ no yɛakye no. Nti the more ɔmo agye sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛbubu kɔtɔ no aprɛ because sisi a no deɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wokuta kɔtɔ no deɛ n'aprɛ nyinaa ebubu nti ɛho hwee nyɛ yie bio saa na ɔpɛ sɛ ɔyɛ but yɛnim deɛ ɔkɔ nti ɛno deɛ ɛno sɛ ɔyɛ dɛn a nkosi aga ɛno ɛɛ for example sɛ wose adeɛ ɛyɛ subjective na ɛyɛ ambiguous ɛsɛ ɛyɛ very clear yɛn yɛ sɛ yɛ promote culture. Saa clause no reka sɛ wontumi nka sɛ wo advocate for homosexuals ɛna deɛn deɛn nti yɛma kwan ma wo nyɛ. Wontumi nyɛ saa. Abusuafoɔ nti wei yɛ Doctor Justice Appiah Kubi n'ani abere paa sɛ mmara wei kwan biara so mmarahyɛbadwafoɔ no wɔbɛgye atom na wɔgye atom nso so a na yɛde nneɛma ɛfrafra ho sɛ bi wokɔfa obi to kɔdi turu mu a wobɛdam 25 years wobɛdam 20 years ne yɛankɔyɛ ne saa ne mmara no yɛkɔyɛ anaase yɛbae nti wei Ɛyɛ ho nsɛm na akɔkɔtɔ mmarahyɛbadwafoɔ no anim ɛnora ɛhɛn wei kɔ piepie mu no yɛtoa so na Ɔkɔmfoanɔkye Rural Bank so so de asɔ abɔ fam yɛ a seesei wɔn reba abɛsi kyɛ sɛ ɛmono Kyeaw Social Centre kɛseɛ de ama adehyeɛ a ɛwɔ Wiamoase ne ne mpɔtamu na Board Chairman a ɔda bank no ano yɛ Ɔpanin Emmanuel Owusu Boakye ɔkyerɛkyerɛ mu nea nti a Bank no etu saa anamɔn wei wɔ Wiamoase ne ne nkwaado. Deɛ nti a ɛnnɛ Benada yɛahyia wɔ Wiamoase aha yi ɛne sɛ Komfo-Anokye Rural Bank ɛna as part of the bank's corporate social responsibility activities yɛpɛ sɛ yɛsi social center ɔtɔmmɔden social center ɛde ma as part of our 40th anniversary celebration. Bank no baeɛ no ɛdi mfie 40, nti na ɛsɛ sɛ yɛyɛ biribi a ɛyɛ nkae dum kɛseɛ ɛwɔ baabi a bank no hyɛ aseɛ. Na baabi a bank no hyɛ aseɛ no yɛ ase. Na adeɛ baako a bank no mpanimfoɔ adwene ne sɛ ɔman no dwumadie bi ɛrekɔ so a baabi a yɛbɛdi no no yɛ a na ɛden yie. Nti bank no mpanimfoɔ ne nananom assembly members ɛne kurom nyinaa yɛ stakeholders engagement. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ board chairman ma Ɔkɔmfɔnɔkye Rural Bank no yɛtee ne nka no na owie yi a ɛna Nana Boakye Yiadom Nana Awiamoase hene ɛso so ɛbɔ wɔn aba so ɛwɔ saa anisoadehunu fɛfɛ yi a wɔn anya ɛde ama kuro no. Nokwasɛm ni, ɛnnɛ ɛyɛ ade a wɔabɛyɛ ne ade a ɛyɛ fɛ yie paa na ɛyɛ nwanwa nso sɛ sɛnea nnɛ wiase rekɔ no, baabiara sika ho ayɛ den. Nanso Kɔmfo Anokye deɛ wasi ne bo sɛ ɔbɛyɛ biribi ahyɛ kuro no animuonyam. Wɔakae tete no kwan a yɛn mpanimfoɔ faa so tumi tumi kretii bank yi ma ɛbɛyɛɛ kuro yi agyapadeɛ. Abusuafoɔ, na Wiamoase hene na yɛte ne nka yi. Yɛde mo rekɔ Food and Drugs Authority mpanimfoɔ so so atenaeɛ na wɔn rebɔ Ghana ma adehyeɛ kɔkɔ sɛ Buronya na ɛba no yɛbɛtwe nkokɔ sɛ tweapea na agya drink drink yi yɛanonom biaa wobɔ gu adepa so na waka su eew na waka sɛ nyansani na ɛwadeɛ na nnoɔma a yɛbɛnonom ne yɛadie no ɛna wɔn rebɔ yɛn kɔkɔ sɛ yɛnyɛ ahwɛyie paa wɔ saa nneɛma no ho. Na ɔbaa panin a ɔba Asante mantam ase a ɔyɛ Senior Regulatory. Regulatory Officer ɛma Food and Drugs Authority wɔ Asante mantam ase yi, Maame Serwaa Dare ɛna ɔne yɛn nua Bawa Bedu di nkɔmmɔ a ɔkyerɛkyerɛ mu nea nti a wɔrebɔ amanfoɔ kɔkɔ yi sɛ yɛnyɛ ahwɛyie paa, yɛmfe yɛn ani sɛ aboa ɔwɔ, nneɛma a yɛredie, nneɛma a yɛretɔ no wɔ dwam no, bebree no ara de abi ti wɔn de aba abɛgu mu, nanso ebia na ɛnyɛ papa nti yɛnyɛ ahwɛyie paa yɛkɔtotɔ saa nneɛma no a. Food safety no kyerɛ sɛ aduane no a yɛredi no, sɛ wobɛdi na wonnya nsunsuanso bɔne. Nti yɛhwɛ food safety a, yɛstarte firi nneɛma no ankasa a yɛde yɛ aduane, ɛyɛ ingredients no. Sɛ wobɛkɔ dwa so na wobɛtɔ ingredients na ɛyɛ papa, kɔpem sɛnea yɛbɛsi akura, yɛbɛyɛ aduane no, ɛne sɛnea yɛsi kura aduane no, na nipa korɔ no koraa a ɔno no ɔrenoa aduane no, sɛnea ɔkura ne ho sɛ ɛbɛyɛ aduane no a wobɛdi no, ɔnoa wie no a yɛnnya nsunsuanso bɔne. Nti food safety no ɛyɛ. Nneɛma bebree. Yɛkɔ dwa so, wokɔtɔ ntoos, ose me deɛ me ntoos aporɔ na mepɛ. Wonoa no sɛn ko koraa no a, ɛnkyerɛ sɛ wobɛwie no a wobɛnoa awie no, aduane no ɛbɛyɛ papa sɛ nipa no bɛdi a ɔnnya nsunsuanso bɔne biara. Nipa no a ɔnoa aduane no, sɛbi o, ne nsa koraa ɔnhohoroeɛ. Abusuafoɔ nti wei yɛ Food and Drugs Authority mpanimfoɔ na ɛrebɔ yɛn kɔkɔ no. Buronya yi sɛ woma adeɛfoɔ Ɛkɔhia wo pii a, sɛbesɛbe mprɛduasa adeɛfoɔ, ɛno nso so ɛkum kwasea paa. Ɛnti susu kɔpa adeɛfoɔ akyiri kwan, ɛna me deɛ ntoosi no mepɛ nea aporɔ, mako no mepɛ nea aporɔ, sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛdɔɔso de ama me ɛ, wobɛwu. Ɛnti yɛ ahwɛyie paa, Buronya yi, adeɛfoɔ kum kwasea, susu kɔpɛ adeɛfoɔ akyiri kwan. Na wɔn a wɔnoa nnuane yɛ nnuane yi bie no, yɛn nuabaa Abedu ne binom nso so di nkɔmmɔ sei. Last koraa mekɔtɔ month yɛn makɔtɔ adeɛ wɔ kuro ɛbaeɛ adeɛ no aspa milk nti ɛyɛ sɛ deɛ ɔmo ka no dawuro no deɛ ɔmo mmɔ ne yie sɛ ba afei ko na awie yie ade tɔn no deɛ ɛnyɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ ɛnyɛ nko ara na ɔmo tontɔn because last year saa mmerɛ no matɔ me ba ne. Abusuafoɔ, wei yɛ wɔn a wɔnoanoa nnuane no bie na na wɔn nso so wɔkyerɛkyerɛ wɔn nsɛm mu sɛ ɛnyɛ wɔn ani da ɛdaa hɔnom a nka nneɛma bi a wɔkɔtotɔeɛ no ɛkɛkɔ wiase no ɛkɔfa haw de brɛ wɔn abusua. Nti nso so no yɛahwɛ yie paa sɛdeɛ maka no adeɛfoɔ ɛkum kwasea susu kɔpa adeɛfoɔ akyiri kwan ɛna 3 for sɛ ɛyi mo kan sɛ buy one for get one free o sɛ 3 for 1 cedi 10 for deɛ ndeɛ ne hwan hwan no yɛahwɛ yɛn kaa sɛ ɛnyɛ o But wotɔ a na wahwɛ ho akenkan ho so ho ansa na wobɛtɔ a watɔ. Yɛmfa mo nkɔ atenaeɛ a ɛhwɛ mmaa, nkwadaa ne amansan yieyɔ ho nsɛnsɛm. Mekyɛ Ministry for Gender, Children and Social Protection ɔsoafoɔ abɛdi akyire a wɔda ano yɛ Kwabere East mmarahyɛbadwani Maame Francisca Ote Mensah. Na school feeding a mampanin dada John Agyekum de ɛwɔ Okofoɔ, Abena Dapaah Aba Asante Apagyahene de hyɛ kronkron wɔde baeɛ no na nnɛ yi wɔkyerɛ sɛ Mampanin Akufo Addo nso so baeɛ yi Wasom, watoa so, ɛna watrɛ mu ama seesei nkwadaa a ɛnam school feeding so wɔn kɔ school didie no mpempempempempempempem. Maame Francisca nkyerɛmu nie. School feeding so a, aduane a yɛnoa no, eh, quality no ɛte sɛn, quantity no nso ɛte sɛn, um, how are we reaching out? Seesei a yɛwɔ 3, 3.8 million people a wɔn benefit from school feeding. Kwan bɛn so na yɛbɛtumi afa so a yɛbɛ increase number no? Na yɛtumi atargete all basic schools in Ghana. Nti ne nyinaa yɛ nkɔmmɔ a yɛredi. Ɛna apart from that nso, caterers no koraa no, ɛdeɛn training bɛn na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ wɔn fam? Kwan bɛn so na yɛbɛtumi ahyɛ program no mu kena? Abusuafoɔ nti Maame Francisca ɔte Mensah Kwabere East mmarahyɛbadwani ne yɛte ne nka no wama no anso a seesei abɛɛfo kwan a wɔn reba abɛfa soɔ de ahwɛ yɛn maame nom na wɔn noanoa nnuane de ma nkwadaa no soso no wɔbobɔ so sei de kyerɛ yɛn. Erm yɛ expect sɛ yɛbɛtumi akɔ yɛn anim nti wohwɛ a yɛasan so alankye yɛ yɛfrɛ no SO members program anaa dashboard. Ne nyinaa yɛ sɛ yɛyɛ monitoring and evaluation of yɛn programs no. Ɛkwan bɛn so na yɛbɛtumi afa so yɛbɛ monitor? Ɛkwan bɛn so na yɛbɛ yɛbɛtumi ayɛ evaluation? Because ɛnɛ woyɛ program na woantumi a monitor, woantumi anyɛ evaluation a, how would you know the kwan a program no yɛ ɛsi kɔ? Nti ɛnɛ nso yɛ alankye this. Abusuafoɔ Maame Francisca Oteng Mensah yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie ma adehyeɛ wɔ Kwabere East abatoɔ mpesua so na ɔne yɛ Kotie Bɛseɛfoɔ yɛ professional kɔnkɔnsani a wɔto yɛn nkra de firi Nkrapompone mantam mu Kojo Baafoɔ na na ɛredi saa nkɔmmɔ yi a na ɔkyerɛkyerɛ mu atenaeɛ no nneɛma a wɔde agugu akwan so de bɛhwɛ wɔn nneɛma yie. Yɛde mo rekɔ amanyɔsɛm mu. Yɛwura Kennedy Ɔhene Agyapong na NPP akyitaafoɔ binom ne n'akyitaafoɔ bi aka abɔ mu a wɔse papa no so ɔpɛ o. so wɔmpɛ o, kwan biara so ɛwɔ sɛ 2024 elections no a Ghana ma adehyɛ yɛ lazy ebutu no yɛakɔ akɔtoɔ no wɔkɔkɔ gyina bie. Na sɛ ɔdeɛ ɛnyɛ afafrantɔ na ɔbɛkɔ akɔtaa n'akyi anaasɛ movement movement yi a aba soɔ yi ɛna ɔbɛte bi a, wɔnkɔ sɛ kɔntɛnkorɔ ɛwɔ amanyɔ ɛyɛ abatoɔ no mu. Na wɔn wɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ papa no sɛdeɛ Ghanafoɔ si dɔ noɔ na wɔn dege no yada noɔ no, aba no wɔbɛtabiri ma no sɛ tabirinwa na wɔadi nkunim wɔ mu. Wɔn nso wɔn ara so so no wɔbɛtu wɔn ho asi hɔ na wɔakyini ɔman Ghana ntwirodo ne ne ntuasa soɔ. Campaign ano ɔden wɔn ayɛ de ama Asin Central mmarahyɛbadwani Honourable Kennedy Kwame Akompreko Kɔte Abuah Agyapong na kasamafoɔ de ma kuo yi Bafo Asare. Wɔkyerɛkyerɛ mu nea enti a wɔn ani abere sɛ korɔdɔm yi a wɔpɛ sɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong kɔ sɛ kɔntɛnkorɔ 2024 elections no. Yɛto nsa frɛ Ghanafoɔ nyinaa, Ghanafoɔ a wɔgye nokorɛ die, Ghanafoɔ a wɔpɛ pɛrepɛreyɛ, Ghanafoɔ a wɔwɔ dɔ ma Ghana sɛ wɔn nyinaa mmɛka yɛn ho na yɛmpagya yɛn wura Kennedy Akompreko Agyapong berɛ a wɔbɛ independent na yɛmfa no nsi akonnwa no so. Meda mo ase. Abusuafoɔ nti Bafo Asare na ɛyɛ kasamafoɔ de ma kuo no, n'ano sii yaa ɛna mmaa binom nso so a wɔn wɔ kuo no mu nso so de kakra sɔɔ soɔ. Candidate because party no deɛ sisi a we are all disappointed ɛwɔ party no ho nti honourable Ken yɛsrɛ wo a bra na bɛgye wo Ghana fesi hɔ meda ase nim saa nneɛma no nyinaa but nea yɛ yɛ yɛhu wɔ Yɛgyina hɔ a yɛrehu no no, ɛnyɛ nea ɔde ne ne nsa akɔhyɛ ase o. Yɛn yɛhu sɛ, sɛ Honourable Ken ba na ɔbɛgye ɔman no a, ɔman no bɛfa ne ntama pa afira. Nti sɛ wasan ni o, ɔnsan ni o, nea yɛreka ara ne sɛ, Honourable, bra na bɛgye Ghana fa si hɔ ma yɛn. Yɛda wo ase. Ade koro nti a yɛpɛ sɛ Akompreko Ɔhene Agyapong yɛpɛ sɛ ɔba ne sɛ, ɔyɛ obi a ɔdwene ne man ho, ahummɔborɔ ne tema ahyɛ ne ma, ɔmpɛ kata. Abusuafoɔ nti wei yɛ NPP akyitaafoɔ ne Honourable Kennedy Ɔhene Agyapong nso so akyitaafoɔ binom nsɛm a wɔnom ɛka sɛ Honourable Kennedy Ɔhene Agyapong so ɔpɛ o so ɔmpɛ o kwan biara so wɔn deɛ wɔn de nkrataa no ɛkɔ akɔma no wɔn mfa ho ne nkrataa bi a yɛse wɔn kɔ sensan ansa na wɔn ɛkɔ akɔto NPP aba no so wɔasan krataa so wɔnsan krataa wɔn deɛ nea wɔn pɛ a ɛne sɛ Wɔnkɔ independent wɔ 2024 elections no mu. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na anɔpa yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom mo sɛ yɛanɔpa nonsia kaseɛ no yɛde mo asi ne asɔre. Ɛnɛ yɛ Wukuada, Ɔmanhene Yadu Boakye retena ase na wafrɛ na waka w'asɛm wɔ adeɛ akyɛ bia dwumadie soɔ. Anɔpa yi Emmanuel Segu na ɛde yɛkɔɔ television no so, Kukua na ɛkyinkyim mfidie no de maa me. Yɛn sɛmufoɔ panin ne Yɛwura Asante Yeboah Benedict. Me din de Nana Yaw Boamah Libia Boga. Abusuafoɔ anɔpa yi yɛama mo akye.